Yesaya eti edu inchechiemu aduonu nson. Na ebebemu sa edano na desua beyi efri umetri so nani nkonnua no efri wo konso nani nkonnua no bebubu enam nyame Nnwosra nunti na ebebemu sa edano die na desua beyi efri wo metri so nani nkonnua efri wo konso na nkonnua no bebubu enam nyame Nnwosra nunti Nnwosra no bubu nkonnua nyame Nnwosra ano Nnwosra nu inti nyame Nnwosra ano mama ye odishie nyame hu no ni hu nunti hu krom no mama ye oba Nnwosra no bubu nkonnua Yesu ni wonunti amama de me home Yesu ni wonunti mefia menya enidasu ni Nnwosra nunti ne hu no inti ne Nnwosra ne hu munti ma aye odishie ma aye oba Nnwosra no bubu nkonnua no papai nkonnua no papai minya mesimi nkonnua no apapai wa ayeme odishie krom no mame deme hu krom no mame deme hu krom no mame deme hu wa ayeme oba Nnwosra no Nnwosra nunti mihri afasio ne hum no ashe mema abribiara Nnwosra no Nnwosra nunti mitu meshe edomsuo ne hum no
Oh, Nnwosra no Bubu Nkonnua. Nnwosra nunti me tu me share edom suo. Oh, Nnwosra nunti me hri afa afesio. Ne honhom no de to me ba me bramo. Oh, oh, ne honhom no ama me frɛ nyame echa. Oh, ne honhom no de no kre ba me bramo. Nnwosra nunti. Nnwosra nunti. Nnwosra nunti. Ma yeah, odeshie. Ne hum nunti. Ne hum nunti. Ne hum nunti. Ma yeah, oba. Oh, oh, ma yeah, odeshie. Ma yeah, oba. Nnwosra no Bubu Nkonnua. Nnwosra no Bubu Nkonnua. Nnwosra no Bubu Nkonnua.